Kambu. That's me, Devil. Hey, Wagner. Bulldozer. Articulator. Yes, no stop. Bible says, "Twenty dear money and idiot." The man can know for it now. Sasia down in some bomb. Samuel Ekoso a bompai catcher of this if you think this would not see what the bar for the amount of ratty. So that they made him in a bar for the amount. The mini baby a bar for the amount. Rather family they obey. Rather me mammy Hawkeye family near obey. Uyo namia Mutias Toneboko Wahini Ayeda Hini Anopeya Susu Uyo namia Mutias so you know what chance so you know ana yeshia wani masem ana yedisu efrise osema yinya ya munhie muda na dane den na ase yeshia mu a yen kyerɛkyerɛ ye ho yen tutu ye ho fo ye yam kyehye ye mema ye ho yen kan fonso kyerɛ ye ho na ye mompa ema ye ho ejapa wasam sesa ye ba Emeran sama yebetie no mayentie mfa na adan ya na emu yenya ne jofo papa boye anopai onsema eba mayentie mfa na adan ya na emu mayentumi mfa asemi na yenye asem ne jofo mayentumi mfa asemi nsie yakoma mu mayentan enwan awia anopa anajo odesuo yetume porisa aya kai efiri sɛ yenim ɛna ɛne donkora obɛsane aba ɛne mo nyam nka odi sa no pɛn so ɔbɛsra yɛ ɛwɔ Yesu dim amen amen hallelujah praise the Lord yɛda no de nyankopɔn ase ɛna no pɛn mi gidi sɛ mutaye baako pɛ ɛna ama yɛ twɛnsia yɛgusu a yɛtwɛn bossa yechidifo Jesus Christ or say onko akosiesi baabi amaye na se ohia obeba no abefa me ene wo akone nkyɛn baabi a owo no hallelujah praise the Lord enu nti ane ye wa ha fa so otirim sɛ enya botaye foforo bia nti minimina na bia oka kyerɛ yɛ sɛ asɔre a ɔkɔ na ɔkɔ Roman ne maame wu yɛ Romanfoɔ amaye ɔmo dɔɔso ɔmo mbae na ɔmo sua nsa no de maa no so na esua ti asɔre no wagyae wankɔ biem baako so obi yare da afie ɔmo ankɔhwɛ no ne ho tɔɔ no asɔre no ogyae
baako so ne sɔfo hyia ne kurom ɔso wankyea no ugyae. Hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Amen. Na nsɛn abusuakuru a woman baako ɔsɛ ne ho akyerɛ no Zionfoɔ amoa no nti wagyae kɔ Church of Christ. Ɛfiri so ɔkɔɛ no mama ne dwetiri a wɔde kye bayere. Saa nsɛm wei ma mehu sɛ ampa sɛ Jesus ɛbaeɛ no menim koraa no namba a merekɔde yɛ a mɛtumi aka yɛ nipa 5,000 ɛne kɔdi Yesu akyi. Botaeɛ a obiara de kɔɔ yɛ ɛnko na yɛ quite different. The same as asɔfodie mu obiara ne botaeɛ a ɔde di sɔfo. Yɛwɔ deɛ wɔkɔ sɛ Awurade ɛna afrɛ no na ɔde n'asɛm ahyɛ ne ma sɛ wɔnam no so nye nipa mfiri mpokyerɛ te sɛ deɛ ɔfaa Moses so gye Israelfoɔ firi Farao nsɛm ɛwɔ hɔ. Ɛne ɛwɔ deɛ abrabɔ no apem ohun baabi a ɔmfa mfa na ɔde abɛsie Yesu because I can't remember me obi wɔ Kenya tia na ɔtɔn Bible nyame asɛm 1,000 so waboro sɛ tam. Nyɛ sɛ wɔ spreading gospel na emu ɔpɛ deɛ ɔbɛyɛ dɛ bedi. Nkwagye ne kuta no nso ɔno ankasa mu wayera. Obiara ne botaeɛ a ɔde kɔdi sɔfo. Obiara ne botaeɛ a ɔde kɔ asɔre. Obi tumi ka sɛ matena asɔre no mu akyɛ mentumi ngyae. Anyɛ sɛ asɔre no bɛde meka. Wɔɛfrɛ no kɔ a bɛtua afɔdeɛ ahodoɔ dan Yesu na meka ho. Yɛhyɛ aseɛ na meka ho. Meba bi awu da ma yɛmɛbɔ me nsa. Mekɔ so no ma wɔne awie nti megyae saa bere a mabɔ ka asɔre no mennyae sɛ metim ara no ɛfiri sɛ asɔre no de meka. Hallelujah. Praise the Lord. Day akɔlenda baa Kumasi no ɔmo si nipa ɛbae over millions of people. Ti time a mete yɛ na mewɔ Tɛpa yɛkɔte asɔre wɔ animbem kɔsɛ mebusa no sɛ ti nipa ɛgye twi ɛkɔ papa no program ase no sɛ yɛnkɔgye nti deɛ na Awurade wɔnni problem ɔnto no adwenem na wɔnda because millions of people ebi nsi Ghana ha da nipa ɛkɔ papa no program because na Ghanafoɔ ate sɛ yɛsɛ papa no wɔtumi ma cripple ɛnante nti yɛwɔ deɛ wɔbɔ akɔpɛ bi adwe because ohun saa miracle ni bi physical apart from TV so ɛne deɛ ɔde n'aso ate nti ɔkɔ na wɔkɔhwɛ physical cripple a wɔatumi asɔre a ɔnante ɛyɛ one. Obi ba akɔhwɛ physical ne frame a n'ani ate ɛyɛ two. Obi deɛ ɔno ane personal problem ɛna ɛɛkɔ before then wɔn na so sɛ bɔnki ɛna ɛba. Bɔnki fi ate ne bi firi ɛnkora abere mu obi akɔpɛ bɔnki asa yɛ dɛ ahwɛ eti fain average sɛ ɔmo mu kɔ purposely for word of God ɔmo mu kɔ purposely for salvation sɛ ɔfa ne percentage a wobɛnya sɛ because mini obi ɔne ne mpira ne kɔyɛ saa Sunday no mu yɛ last program afei no na yɛdi traffic mu ba na nipa ne ba ebi kuta nkonnwa fie nkonnwa ebi ne ne mpira ne kɔyɛ obi hyɛ nika dressing ɔde kɔyɛ koraa kyerɛ sɛ ɛnyɛ nkwagye nti ɛna ɔkɔhyia apapam na emu deɛ ɔtee ɛna ɔkɔ confirm yɛ ahwɛ sɛ yɛ no koraa because Jesus bae ne nipa 5,000 ɛtuma bɛdi n'akyi because of salvation a ɛyɛ dɛ na ɛkɔka 11. Some miracles atwi akra sɛnkyerɛ ne twi akra papa sɛnkyerɛ ne twi akra at the same time ahokyerɛ so wɔ ya ti dodoɔ no akɔkɔ pɛ asomdwie mekɔ aha na bidwa ɛɛkɔ so saa na ɔdi akyire wakyɛ sɛ mekɔ aha na mekunu nkɔ sɛ sɛ wɔne wɔgye wɔntena fie sesei wakyerɛ fie mekɔ aha na meti paeɛ na ɛkɔɛ mekɔ aha na mensam ɛkɔɛ mekɔ aha na mekɔn ɛkɔɛ babusa sɛ ɔbaa bɛɛ na ɛyitwa so mpaebaa mu obi a wɔtumi kaa sɛ mekɔ aha na menyaa nkwagye mekɔ aha na megyae ntɔkwa mekɔ aha na megyae ahantan mekɔ aha na megyae aniberɛ mekɔ aha na megyae ntweɛ mumusa
hyɛ mu a wɔn kɔbɔ mpa ne ebubu no akɔ ndan mu no adwiri no nso wɔn mmerɛ anɔpa no wɔsi wɔtwitwi ne se na ne ho ɔden koraa kyɛn sɔfo no wɔnyɛ powerful nyɛ na maame no bɛ wɔda so te hɔ na ɔkɔ baabi foforɔ ɛnyɛ nkwagye nti na wakɔ ɔyɛ hallelujah praise the lord ba ɛnɛ asɛm a meka atwɔ no mesoro pay attention this church ne botaeɛ yɛ baako pɛ sɛ yɛde nipa nokwafoɔ atenenefoɔ bɛkɔ akɔpie kristo ahenni mu ɛfiri this time yɛni adwuma foforɔ bi a ɛyɛ yɛni asɛm foforɔ bi a ɛka because ɛnna ne mmerɛ no ɛyɛ very short last time meka kyerɛ sɛ bible mu Genesis chapter 19 saa nsɛm mu a Lord ɛkɔfrɛ wɔn nsa ɛwɔde so wɔ bɛsɛ kuro nti mu bɛdi m'akyi mu nim sɛ no mu gyina wɔn ma Gentiles ɛfiri sɛ ɛnyɛ saa nkurɔfoɔ no nti na abɔfoɔ no kɔɔ so no ma nkɔmmɔdua na ɛwɔ hwan tia Lord nti ɛna ɔkɔɔ yi ɛnti sɛ woanya yɛnim ato na woanya information ɛnyɛ wo tene ne abrabɔ na ɛwɔ papa no yɛ bɛsi no nam sɛ wo ne ne ma woakɔntini yɛ sɛ bɛsene ne yɛnkɔ Bible say ɛyɛ nkɔfoɔ ne sɛ Lord wo di deɛ ɛfɛw te Gentiles ɛne yɛ nti na Yesu bɛwu yi Israel yɛ ɛwɔ yɛ nti ɛwɔ ba nti yɛyɛ deɛ no wama yɛ time in our salvation time ɛda so seconds ɛda so minutes ɛda so nti ɛyɛ season sɛ saa abɛn ɛso a yɛyɛ nkɔgye ne deɛ ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛpem nti Yesu bɔ so ne susu dwoku fa ne bɛdi akɔte sɛ deɛ wowɔ long period of time yɛyɛ deɛ ɛyɛ part time yɛtwa ama yɛ sɛ yɛyɛ contract yɛtɔ wie a yɛgye akatua no yɛakɔ nti yɛyɛ na yɛde ama yɛ sɛ yɛmfa nsakyerɛ yɛ adwen na yɛmmra ahenni anim no ɛwɔ mmerɛ saa berɛ no ɛbɛwie edu a apem nkwagye nyɛ adwuma bio nti ɔbɛka kyerɛ sɛ saa da no akɔnɔ ɛtuo bɛtwa yɛmpɛkyi bio yɛnyɛ fase bio yɛnka kyerɛ sɛ sakyera wadwom na wontiri mpɔ nsakyera apem nti yɛyɛ na wei na yɛwɔ mu no wɔse yɛde suro ahopopoɔ ahokeka ɛna yɛyɛ nkwagye ho deɛ adwuma because time a aka ɛyɛ very short sɛ yɛbɔbɔ ne ka extra time adeɛ na asi ɔsɛ ɔne kɔturu a twɛbiri kɔmu ne kɔfa ba because obi yɛ pɛntɛm wa ne bɛto atenam ne yɛpɔn nti deɛ ɔtu fa wo wɔyɛ ne ntam sɛ wɔbɛfa wɔ yɛtu no wɔ extra time mu ɛne turu a yɛturu wɔ extra time ɛne normal wɔ ne difference wɔ na difference wɔ mu ɔde tu fa wo bɛsɛ ɔbɛsɔre wɔ kora pɛn mu akɔ turu fa yɛ a yɛsɛ ne yɛwɔ yɛ no wɔto because wɔnim sɛ time na aka ɛyɛ very short yɛni asɛm foforɔ bi a ɛka kyerɛ nipa baade yɛ awurade awerɛho ne sɛ wonim sɛ yɛyɛ asase wie so a yɛte no awurade bɛgyina saa asase wie so a ne de agu nipa atɛn mu ɛnhyehyɛ yɛ wɔ asase wie so ɛne die obuo ne osuro a ɛwɔ asase so ne awurade bɛgu yɛ atɛn because sɛ me mekɔ hospital a meka asɛm akyerɛ mo botaeɛ a mede akɔ ne sɛ meyare yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ yɛwɔ tipaeɛ sɛ furu yadeɛ different sickness na yɛde kɔ hospital deɛ wɔte wɔ a ɔkɔ akɔhwɛ wo no wokɔ a you confess your sickness wɔn wɔ bi a ɔsɛ mefare doctor da dabi mate kra sɛ ase doctor nurses ɛne mmarima no bi ɛgye ma awɔ na mmom deɛ nyame yɛre mmarima deɛ ɔbɛgye ɔbaa awɔdeɛ ne sɛ ɛnso bi wɔ because ɛduru time ɔbaa na wo aka na deɛ wɔgyina wɔ ɛgyina wɔn fa ho because ɛne wɔ si brɛ no ti doctors patient bi ɛna ɔfare doctor mebɛ na ɔyɛ me saa bɛka doctor masɛ yɛ kuro nso ɔbɛka ɛnso mmea bi gyina ɛbi a wontumi nka nkyerɛ me da ɛdi gyina saa doctor deɛ ɔkɔ atumi ka kyerɛ me mo ansa me bayaresa wonim sɛ ɔno na ɛbɛtumi ayɛ dɛn asa yareɛ yes that's the secret secret ɛwɔ mu bi a ɔfɔre doctor ne sɛ onim sɛ doctor ɛbɛtumi asa yareɛ nti wɔmfɛre sɛ wɔka ne problem akyerɛ no
ya de ma me de ka sa akyerɛ wo ya ka kyerɛ ne sɛ wo ba ɔmo bi anopa awia ɛna enumere ɛno ansa na ne ya de ne betimi ayɛ den akɔ ebi kura ne hours na ɛnom 2 hours eti ɛso kai na wo gyina akɔka ɛne wo do afa guna ɛrade bɛ bu nipa atɛn de pa ɛde bɛ bu nipa atɛn de bi papa ne bɛ fie dɛ ɛnsuo ni ɛduro ni olumaya wo sɛ na woteɛ ɔfa kuruwa ne sɛ ya na ɛduro no kuna num obi bɛ so mu na menya adeɛ nkyerɛ wo nsuo ni ɛna ɛduro no so ni sɛ ɔmu gya ne nkyɛn a na wɔde nsuo no kuna num na ɔto do na ɔfa ha na ɔnyɛ nsuo no kɔna ɔsɛ mo ɔde ɛduro no gu ne nsɛm a fama akyene bra ɔde ɛduro no gu ne nsɛm a sɛ na ɔde nsuo no kuna num sɛ na wato do na fa ha na akoko n'akyi na wamene nsuo no guna wɔmfa nsuo ne sɛ panyin se ɛne sɛ nkora ne soro ayɛ ho responsible nkora ne soro ne ɛtoro no papa pɛ ɛkyerɛ bi wobɛkyekye papa no ne yadeɛ no a koraa na ɛkɔ so dɔkta no ɔkɔɔ no woana wankɔ no hospital ɔkɔɛ na wankɔ ɛtoro ne ma na na yɛmfa ama no ɛhɔ na bɛkyɛnkye wo de yɛ awurade bɛba I always say and repeat this word say I don't push myself about anything under this earth concerning salvation. I can preach, I can teach, I can fast, I can relate to great and highly men of God and no any party. That you also know the thing I can catch on say obi owa owu so for one da and so na so for was so enya oba obi ten na hu pe obi hu the car obi kuta the park that you obi tie day and night and so oya. You never boast yourself about pillar of Zion. Never boast yourself about your pastor and country, but boast yourself about your own salvation. Amen. Be a single. I always cry for my own body. Misumi mkwame. Osa se me bitaka tira me se de bia. Se nkwaje na me be kan tira wa me akasa ni midi kan. Eno na me reti musa na me ka tonta Paul. Akwa ni cherish no. O prisi o di aka tira se me ka bia se mesuma hwee na ma anya de empata. De emfa because upon the whole thing that you also make me answer. Gossip. And the fact that what we about church, that's not all. We don't pastor, it's not all. We don't pastor, it's not all. And this I am better to finance money at the man here. And I'm there to find an uncle. Mom will be one who never do a hand for it. A fan. Mom will be one who can do a hand for it. A fan. Child, number room, we are figuring one echoes. One echoes. Obi ti kɔ sɔrɔba na ɔkɔ ka ne pere dɔkta misare mɛni miya mi like bɛsa kyɛ san kɔ akyerɛ o misare dɔkta na problem ne mu sini ɛteɛ wɔ pii a ne aka kyerɛ no efiri na ɛkɔ because of sadeɛ na ɔde baa yɛ ne nkyɛn mɛnum nsuohyɛ bi mu o ti dɛ mi ka yɛ ayɛ didi ɛntɛm o ti dɛ mi ka ɛni aburo biem aburo na ɔka kyerɛ nsa mo wɔ ne biem wei aburo so na ɔpɛ ne kɛse o yɛ aburo wie ha sikani baako ɛwɔ Ghana ha Johnny ɔsɔ mi wura firi di ɛyɛ ɔyɛ papa wei ɛkyɛ hene ba ɛyɛ enum hotel wɔn fɛn sɛ bisagyɛ fi saa sikani no ne ba baako ɔno nso bɛ nyɛ sika paa wɔnim sɛ papa ne yare saa ma yɛka kyerɛ ne sɛ ne yɛfo no aka ketewa bi nti ma wɔndi aduane pie mu odu ne wiase nti apart from koko ɛne ɔtwe ne saa nneɛma no ɔno nso twe sika wɔwɔ firi si wɔ ɛdɛm kum ma ne ma ne ne yere mo hwɛ ɛtwe tofi na ɔne namfoɔ bi a ɔmo didi wi nom bi na ɔno anyɛ sika sei na koko nko a na ɔtumi di
Also one day what one was who I fed my bread. A man house get and one board here, met me and some a man and a boat says can you know that so. Prescription now. Already you know what is over this. Okay, maybe. What you not on it? I didn't sense what because of who you can atubi. Kasama you can walk far. I am oh na bisum. As a kitchen for me, see the same that is to your fuama. That's what deal with the society. What can I get to know you? Who can't say I don't want to tell you? No, say consider another factors. Hey, if you have become having you be our panel in my video, I have to live from one dear. To this time, you need to be a wish of phobia. You why the jetty over Bob Ten, yeah, Jim Quan. And you be a dear, you find your way move be a heaven. I have to live from one dear. Hallelujah. And you show me a move and a home. Somebody in our course with your boy because of my DJ and yet fast I hold one empty Mammy Nimakubi. Ha, Mr. Lia, the day I'm going through 5 minutes of my work, she say, a lot of funny person as seconds. Seconds. Now there was a time we used to walk into Mr. We book was your first one, second one, third one. Me or me take away bomb chain. I'm going to bomb chain is two. You shall not. Let me call hospital because as a man. Yes, I'm in Dimaku. If or yet, me can't wash many Indians or Sahara. Just say we need a copy. Once a first year, I was selling in Bemako. Mate. And your very first day, Mandy. Second day, Mandy. Third day, Mandy. Answer the man say Amos. One said doctor. A chia Maku. What you mean this? By Christopher, a radical chia money in Timinia. No, they are on pure hospital. I didn't be a and even see that when you say Minimaku. But that is a mine. Essence of my phone is through my class and the everyone. Timimaku to make. Obam fie no man sai wo a edwena no be ma no ntimi ni anhwa abefi timi sai wo minni ampa ante e bi ya me hu sha no bo ahye ti last year digra wa me fi mo ja sei because kwekuro na ye dey abre e nya no nti e na be sa be kama no tun because sa ka say bi ha me tell me me nyina ta Apo tuma Medusa na so tiase. Oko. Tawo wa ja ka to dan so for bebre say, eno benya stress. Doctor Akwatem say Amos mo ba mu nyaye no. Because say the person in there in do so the bad normal life because we would that. And I don't know what him sa for almost 23 years ago now. Into mu nyaye no. Am pa so say the other person say the bia ya kure e say say how on my dey so freedom e want to ana no na or check time na what ho e so ya kai na wa fa na wa no ne rade o hyew awani mo no nse wa bere wu ni di before 6 ti oni ba bere wa ha e bo se so wani fufu a oni di tia because doctor na kan kire no ebi si ko sia ye ebi si ko sia nye enti wo ko school sia kire wo se wo be didi a nya wo tere fa samana e horo won nsa anya sa wo be jare James nina you do it what ka so ye say you no be wa mo fa nya kwai mo because wo be me wa kwase e da wo ba mo dia ye ni si fie o to kwa obi ya anu ye o ade obefa wo de na pese wo untimi nya no da untimi nya no eti se ga no kasa bia wa ku betima mo
ne yesu kasa no ba na wakasa bi oyɛ mfato nyankopɔn so the same thing da bi oyɛ mfato efisɛ wɔyɛ saa mfato mo de ne wɔ puate enti yesu ba wɔde sodom ne gomora ɛyɛ mfato ho kyerɛ yɛn wa wɔde tiro ne sino ɛyɛ mfato ho kyerɛ wɔde noa nam ɛyɛ mfato ho kyerɛ yɛn wa onua a yɛtua wɔ nkyɛn ɛnam ne wɔ asɛm ka onua a yɛtua wɔ abele mo yɛtua mama mo yɛtua mo ɛmo mo ne nyinaa mo di so because wobu dɔkta wogye ne di sɛ ɔno ɛne nim asɛm a yɛyɛ ma wo nti wofa but when you come to Christendom Pillar of Zion Church International yaba church ni ni o ɛne hospital no doctor ne sɔfo no wɔ ha no asɛm no ɛne nnuro no yɛde ma wo ɔsɔfo deɛ doctor deɛ ɔno ɔkan yɛ wie a sɛ ɔho bɛtɔ sɛ ɔho ntɔ ɛgyina nnuro no a ɔde ama wo no so nnuro no ɔde ama no sɛ ɔbɛnom deɛ a owie na fam deɛ tuukɔ a no waka atɔ sɛ hwɛ ti na ma hyehyɛ ato ho susu hwɛ ne pɛpɛɛpɛ ɛwɔ hɔ a saa abra review yɛti so ɔpaafo a kura kɛi ne yɛkyerɛ no ɛkwan a ɔmfa so a ɔnna because biribi hyɛ ne yɛn obutu hɔ a ɛnyɛ yi nti yɛkyerɛ no ɛnna yɛwɔ nnuane yi tuatua sɛ saa nnuane wei deɛ ɛntumi mmoa wo nyinsɛn no a wonyɛ mu no nti tuawe ɔfiri fɔ kafiri ha ɛkɔ aha ne akofo because of the sin saa guru nti ɔkɔpɛ deɛ ayaresa obi a wakyɛne for bɛsɛ 20 years ne de ɔmiri dɔkta ma dɔkta aka atɔ ne sɛ sɛ wɔba fie a ɔbɛnoa nsuohyeɛ ɛnom saa 2 weeks ɛnsaa ne bɛkɔ ɔbɛyɛ na wɔnyɛ ɔbɛyɛ wɔde kootu fɔlɔsifoɔ sɛ ɛbɛrɛ a wɔn sɛ ne isafo no nam ɛpono so no ɛne dɛsɛ tɔ no yɛka kyerɛ wɔn nsa obi a ɔwɔ problem so ɔma ne so kyerɛ tɔɔbere ɛwɔ wɔn a ne ho bɛyɛ dɛ ɛtɔrɔ ne ho bɛyɛ dɛ ɛtɔrɔ ɛti sɛ ankɔsa bɛ ka wɔteɛ ɛna bɛkura ɛna mene yɛ bɛka kyerɛ sɛ ne fama ne kyɛ laete ne ho bɛtɔ me na me sɛ mehwɛ a ɛyɛ ankɔsa bɛ ka wɔgye anasɛ menyɛ nokorɛ ti hospital wankɔ a ɛna ɛbɛka sɛ wankɔ anaa woni sikɛti wakɔ kwa na emu deɛ dɔkta ne kan deɛ wanyɛ dɛ yi kɔ Jeremiah chapter 35 Jeremiah 35 1 Pastor Jeremiah chapter 30 wɔ sɛ rekafoɔ hwɛ soɔ ha kato na sɛ rekafoɔ ɛnka soɔ rekafoɔ hwɛ soɔ ɛnsa saa ɛdi wɛ kura menim sɛ ɛdeɛ wɔte da rekabite in the Bible rekab wɔn yɛ Israelfoɔ asefoɔ no bi a Jehoiakim n'asefoɔ ɛne saa rekabfoɔ no na tie nsɛm a wɔbɛka wɔ a Awurade de yɛ comparison ɛnɛ ma yɛgyina Awurade atemmuo mu a yɛnya hwee nka ho yɛnya yɛ ho ano yie da bibi biara ne hɔ ɛkyerɛ sɛ yɛbɛnya yɛ ho ano yie ɛfiri sɛ ewiase ahyehyɛdeɛ ewiase nso sɛ yɛdi so yɛasesɛ sɛ yɛsɛ Saturday bia abosome a ɛtwa tɔ ne memenda momfa mprapra deɛ yi kurom mu obia mmie ne store mu obia ntuka nti moyɛ ɛnɛ ma ne wie mu nsɛnkyerɛne sɛnsuo mu na apuoya motumi ka ntam sɛ ɛnɛ nsuo bɛtɔ monom sɛ aborɔdoma asase afifi a moka ntam sɛ ampa sɛ yɛduru awuhu berɛ monim wei mu nyinaa na wɔbɛtena Zion for 3 years yɛtwiaw ade a yɛsɛ wɔyɛ a ɛbɛhaw wankasa ɛno deɛ wamfa yɛnkɔ wɔse asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn Yudahene Yoakim a ɔyɛ Yosia babrɛ so ni kɔ rekafoɔ fie ɛnipa no yɛ asoma mo ntie ɔyɛ prophet major prophet a yɛgye ne di Israelfoɔ te sɛdeɛ sɔfo wɔ ne die so na ne branch sɔfo wɔ aba ha afei wɔka asɛm a yɛn nyinaa yɛnim sɛ saa asɛm ɛnyɛ nokorɛ
kan ansa no ba ana Paul be kan bisa me kra no me sa akọ na me sa san da abeka asam furo bi a me nyana enti oye tifo a ye titi ayi bu ana sa bu sha no beka sa fo so o so ja a o ne nete a ti o mu ne ma bi a eni kwa so mu ye pinta ena prophet of God aba enti sa me tina ye preach me be bisa ma na question bi me tina me ye nyonga me nware ya ma no de ne dia me ka sei a de bi a me bon so wenye na tina na jo won sa me kotokoto aba da mo ebie won tuma ne saida ene de mo chire me serew na se sister faida e ma me kwa ma me ne da odo me na wo no me uzo ye me kamfo ba wo be ka se o ye me sofo me fere no me suro na o de kwa abontin a aso ne ni begu nti sofo ene nko a ba me nye sa bie me bie mate Jeremiah is a prophet. But some of them can put them in and some Israel now be a soft crown with Tinia. Now it's for no son. And the Samson wouldn't see a future in Yama. You got to Samson say, no one will be son. I Israel for him said, and yeah, all the girl of Okra and Bent. But you know, the entire American, the entire woman, yes, answer woman. Omu custom na wusia from Israel omu dressen omu pipe omu asole dem trance no musiti chem ni nyina Israel method that is why omu pensa omu nsam be prebu because Israel prebu die omu atifa de kese ye kura anu omu pe enti sa brawe asem na Jeremiah be kan omu say Jeremiah is prophet of God and who Israel knew when method prophet odifo sofo bua e preacher say sa ensan ye e na afi wasa be ka say ensan eye wo se mudu o ya no ka tell am say etitwen enye ba fe die eye mi busa fa wo ko ye odifo mu a ochima correct afo abusuem na e ro de so de be ka sa kire Israel ti no ye sa den okoy mos Jeremiah correct abusuem na ko ka chi o mu se me se o mu nom ensa mi sa mo so ye ka ba o mu fo wa so ye correct afie na ne wo to kasa correct afie na wo to kasa sa o ba ni fie pia mo ba mo no mo sa ko wo so no sa wo aha ena me ko fa has ne e ba yere ni aba yesania ene ni nuanom ne nua bare ma nyina ene reka fo fie nyina na me de wamba Awurade fie me ko Nyankopon impia ni mu on kwade wasa ebo mu nyina no eno do mu ba Nyankopon ni ba Yigdalia eba Hanan emampia ayewo emapon mampia no mu to aso obro anu hwefo Salomba Masaya pia atifi no mu na me de inkuwa na ensa aye no amama na enkuwa si reka fie owie o hye ensa no onse ekosa dwase a osam wo nyina ode nsa ne sisi wo na e tse de wo to wo party na me se won se mono mo nsa owie no ka jom se ensa na me ku ho esisi mo ni mono ana wo se yare no tie ansa kwa na de be ma no en kan ni wo no so difo yare no nsa ensa ne ye no ni na ye no ni tina na ye na da reka every sa ye na da reka ba Jonadab ya ba ye na wo ku kwada ka wasaya nsa mono mo nsa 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 alubi mone mo ma wasaya mo ma no munum bi da biara da wakati se ye ne ye ma monye mfa nsa kan ya no da biara da intodifo ensa no ye no twaso na mo sisi adan na mo ni ahwe ma mo sisi adan na mo ni ahwe ma mo ni bia mo de mo petro biala ma mo de mo be bia so mfa na mo be nso enye mo dia ma mo mfa bi se e mo da pade mo de ye wel ko entomadam na mo ntena entomadam na mo ntena mo nkwa na nyina na mo de na pi asase a mo ye so ahoho no so na yetie ye na Reka eba Jonadab hwa na mo ye ahoho ejimi sram ma mo nkosi dan because mo si dan na enya mo dia
ɛyɛ na wo be free wo akɔ enti da bi a montra tent mu so wo be se wutu a wo se tutu a ye de ɛkɔ efiri sɛ wo ya ɔwo enti muntie ma asɛm a ba wo se de ba ya ka to mo mu ɛre fɛ de nti a ensa no ɔmo no efiri sɛ ɔmo nana asɛ ɔmo se mo mfa nsa enka mo no da Verse to see the thing that we can buy another. Come, the Ose Yeninamu, na Yeninamu, Yanonsa, was ye tea. And you will say in a DBC doing a minimum casse. Make us walk and on Sada. Yania Yerenum, Yania Yerenum, Yama Benini, Yama Benini, Yama. Na Yensia 9 time. Can you see? Na Yenimo Betonia, na Yatin to Madame, and I was sent to Madame. Na Yetie, the Yasani Yeneta. Jonathan say na yesterday Jonathan osaya no enyina ko ose verse 11 ababa hin na buka desert tuba asasi so no ye ka say mama ema ye ko Jerusalem Africa dia fordom ni Syria fordom no anim ye beta Jerusalem ko ene ba desert ba Jeremia nchen say say asafo adi Israel nyanko say asafo adi Israel nyanko say ko na ka kire Yuda mere ko na ko ka say prayer of Zion church me ma ni mu ma say mo ri ni church say mo betie me ansem mo say e ba ni iku o mu be o ku mu be say mo nhwe say recap for o mo na na kra onye nyankopon no ye nipa omo asede o mo ti ye kisu to afọ o say wa America buy Jonathan asem a o say se wono mo nsa no etim a wono mo sa de besi na dai ara ho sem enipa se sede etim ne be rade de asem we Ewade kasana na kra rawo ompana na o twene mpana and it was somehow now with this same unto you. The Umpraga said, now we are there. We are no team. Obviously, the man they command. No one hope. One for time. Make it also Casa with the dance. Hey, Mr. Mo say we dey warn ya the man ko ye kusun ka pena pan su eno na wo so mu say brate wo munya no ye wona ni wo and say ya say ma ho ma wo ko no bi kusu a na wo ka ma ka say ya wo ma wo ye ma ka ye na wo pota mu fi ho because of say and say dia ba ko pe o ma na ye dey o kusu ti be ya na wo kire kɛlɛ na wo kyerɛ wo fie o eti rekafoɔ sɛ Jonathan bɛtumi asɛmra ama ɛpɛn nkora na emu so ɔmo a ɔmo sɛ deɛ dɛm ayɛ prɔfɛt kɛseɛ na me deɛ me kasa me kyerɛ ɛna tɔtɔ bebree wɔ hɔ a ɔmo kyerɛ ɔmo so ɔmo sɛ deɛ dɛm si so sɛ ɔsi aduru eti bi ekuni na yɛ ase nti ɔmo dwene sɛ deɛ wɔka nyinaa ɛyɛ nokorɛ Jeremiah Awurade ma ne de kɔ sɔɔ Reka fortune no de be buisa fortune sasa reka fortune no yena da ese sade a wo so mo etum dia to so o se na me dia me kasa me kire mo na me dia me period of church for me kasa kire mo me twa hema me kasa me kire mo me kasa kire mo se eni blende antan ye mo tie ensa no ye mo tie no no ye mo tie masa bone yade ma otene ni bia o yade ba na etru eni Nyankopon asem Nedru eni Nyankopon asem eni saa asem na ma ka atre wo nko anti wo be di fo e wa te mo dwani na Awurade de be buaten hwe akoko tɔhwɛ sɛ esi sumo tɛs ne noyes sɛ esi sumo tumfo masa enipa ba yɛ mu Nyankopon da yɛ di Nyankopon atam da yɛ ni buburo ɛnso hospital ɔbɛba obi wa sa wɔte kyaka bia ɔbɛkɔ so ma ne dua hɔ no wade yɛ ɔsɛ wo daada doctor no wade yɛ ɔsɛ wo daada hospital no wɔn ankasa na wodi wo kra aboro ti sɛ wɔn si wo nyare abrɛ nsuo ne sapɔ wɔ hɔ ne nsuo wo nyɛ den na so ntwitwi wo sin a sɛ kankan ne sa asɛ sɛ ba yɛbɛte yɛ nipa ɛwɔ ne ho
na sɛ wobɛkɔ nipa mu a na wontimi nkɔ nipa mu so a ɛgyina wo so nti nyamesom no yɛpɛ sɛ no de yɛkum ɛno de yɛkum ɛno de yɛkum ɛno de yɛkum ɛwɔde wɔn ka nkyerɛ wo saa wokɔ heaven a yesu ɔmmɔ ɔka wokɔ bonsam dam so a ɔmmɔ ɔka heaven na woba no woankasa na ɛyɛ dɛn ɛɛboa wo yesu ɔte bonsam dam daabi ɔnte bonsam dam ɛnti sɛ wontie ne nsɛm a wɔka na so wobɛbu so na wɔkɔ bonsam dam ɔmfa ho ɔmfa ho monhwɛ ta ma yɛde report wɔ adwuma mu bankɛs a mowɔ a monka nokorɛ report a ma wode kɔ yɛso woba abɛsɛn conference hotel wei nipa a ɔyɛ se deɛ na ɔhwɛ a young girl no ɔse sɛ waka asɛm ama wayi ano sɛdeɛ yi o ɛno nti yɛgyi ne di ɔka obi nka bi wada ne kanka bi nti obi nka bi ta ma yɛde report wankɔ a yɛbɛyi wɔ di ti ahomakye ne nipa ne dware ɛwɔde de bɛbu atɛn da bi o fida aba asɔre opimpiri akora womɛto bi da tina baabi atena akyire no because baabi a woba late ɛnyɛmhyɛ bi ama wo so kaa ma wopɛ woawoda a wosɔre a na wato wo yi workings na waba ɛwɔde de ne w'adwuma no bɛbu atɛn da bi sɛ wonim a meka kyerɛ wo sɛdeɛ ɛsi bu yɛn mpanimfo a honam fam yɛne wo munam ɛne deɛ ne mɔ hwɛ wo nipa bi amene na wo honam fam ka wowɔ animunyam koraa kyɛn no ba wo sɛ ne si yɛ nti woyɛ no masamasa berɛ a ɔkasa akoa bi wɔ kuma so ɔne wagyimi kyɛ sikafoɔ no a ɔmu nim awurade no nyina ɔno yɛsɛ wode ne ka akɔ kwan so na wobɛdu no atae akwae a wɔdi ka wɔwɔ so wodwom ti ansa na wɔtɔtae no mɔ light fm akɔsɛboa nu kɔsɛboa nu ɔhene ɛkora wɔ kuma se mɔdɔ no baako so ɔmu sɛ ne suban ya no no ɔtumi paapaa so ne ɔtiatia wo ɛnso nkora ne sɔlɛ no mu sɛ ɛfa ne kyɛw master because of money wobɛtwiri takaka na ɔnyɛ bi adidi nti ɛnti takaka ɛnso nta haven so sɛ wonyɛ serious sɛ wɔte da yɛse da sɛ wobɛbom na magyere wɔtwi ka no anaasɛ mɛgya wo na makyerɛ firi wo nsɛm ɔsɛ masa bom masa bom na mi yɛsɛ tumi po bi tiatia ɛda sɛ mo wɔkɔko ntɔkɔ bi filling station wɔse ne boys no mu yɛ adwuma no baako sɛ wayɛ dɛn so wagu pɛtu no amana aporo so ɔpɔi ne tiatia no na sɛ ɔmo nso kɔbu pɛtu no ma du hɔ ɔmo yɛ no wadan n'ani wura ne office na ɔmo wurɔ sɛ no na ɔmo sɛ wɔntumi ba ɔyɛ tumi foɔ ɛyɛ akɔ no mo sɛ ɔmo yɛbu ne sɛ sikani ne nkura gu na obi ɛna sɛ wɔyɛ wɔn afei ne sɛ ɔyɛ tumi foɔ basia ɔba bɛ na so ɔmo gyina nipa ɛnyɛ agorɔ ɔne abusakuru a mayɛ tententen na wɔbie school wura finidi deɛ wɔbie unity wɔ last up na ɔno nso ɔte sɛ Goliath na mmiri sɛ bie no tena papa yɛ bɔɔlu saa no akɔne tenten ɛnkwasi asɛm asɛ ɔmo ne bi di wɔn adwuma mu no wɔmpo ne kyesadeɛ so a nipa yɛbɛyɛ mo bɔ awurade atim mo dwa ne ntam usuro kɔnfɔ kɔnɔ na baabi wɔ yɛsɛ woduru hɔ a ɔbɔ abɛma a ɔno bɛkyea yɛfrɛ kɔnfɔ kurom ɛna wɔn de hunahuna yɛ sɛ akɔa bi wɔ kɔn na n'ɔyɛ sɛ wɔn sɛ hɔ na ɔkɔyɛ na no kyɛn nti yɛkɔ nsuo ne yɛduru hɔ a ne yɛyɛ din because mepɛsɛ mɛkɔ hwɛ ma na ma no akɔkyea wɔn sɛ kurom wɔ kiri ase na wɔn sɛ kana mu bi ankɔ afuom na wɔyɛ anasa na wɔnyɛ wɔn sɛ kana na ɔbaa ankɔ nsuom nti wɔn a wɔgyina so no wɔgye akɔ saa berɛ ɛwɔde bɛbu atɛn da bi nti ɔka kyerɛ wo sɛ mɛne ɔbaa ntena ɔberɛ a wonyɛ no wadeɛ a wo sɛ ɛyɛ nkwasiasɛm ɛyɛ hɔ mona bɛbɛntia ne no wadeɛ wonim sɛ wodi wo ma aboro wodi ɔbaa no aboro woankasa so wodi wo kra aboro yɛsɛ wobɛwale yɛdi ka ne ɔbaa ne nna ɛwɔde mpɛ woka kyerɛ ɔbaa no sɛ sɛ yɛmpa sɛ ɔdɔme a maame no nda woampɛm no sɛ wonnɔme woboa woyɛ wo dini papa yɛmɛtwia wo ka amen kyerɛ sɛ baabi a ɛne tiri ni nyamesuro ni obuo ni a obi ati yɛ deɛ ɔpɛ obi ati ka deɛ
wo chawo se bra heaven no na dani duru ho na wo sa se asase da nya butu Jesus emi ko butu na o cha fro mo no esa se dare na eni pa fu ni pa tire e tani wo ni ma o kere wo se na o kere o beka se hu yanka bon sente asem ba ko pe na ka no wo ye hadai no so is at last ana bon sente ambassador kwa ana be ko hell check the whole Bible but you be here and sani be here no be ko hell ajen kwasiafo nko a tin kwasiafo ana ka hu yanka kwasi ana ka me ya beye meye tina meye eni me ya anya na ye de na ti ye be yansafo obi se me yansafo ntan na bi go e ye se no bi a se woni ntan na ma je ja ko so tele se je ko na ye ale fo e ni se ye pa na ko ni ye ntia wa ye ni aka o so wi ana mo ye ni ntia na ho beto e wa ni se no bi go o ko so sa ko ni to ba bi ase wa ko ni ye to no ti cha na sa bra usu ye wa ha ba ba usu ye wa ha na mbra kete jamu titia empara twe basa woni ya de guagu papa uko jiye na youngest 18 for the age Obo ase kura poni se mu ma me mu ya so am kura mu nko mo asore abetena tiny jet ba bia be bia timi cassette ye nyankopon rough anyhow asiafo mi movie o ti fa nyame no de ne joke na ja ko no mo wi e ba ne sa le wen fo no timi fo o ka na so to na mo se o se wa na se le ko nyankopon so na se ye pe mo ti ni nyankopon to and so da I come for e da ko ni ma na visa o ma ti sa mu no so ka se ja come for no mo ka ti na ko no ba o ye tu a o ma to ye tu na mo po mo fa na wo se pasiafo we o ka na wo se na ye o de akoya to o timi ke kanu bebi a timi na nkopon na mama na nkopon so o ta mo ni bi abro eno so na mo pe eso ma ke na we ka di mo so ba christianity je temple pra ye mo pe fo e mo so fo pra de na mo ye che bra ka ma di dem yes ma na ben aben eno ami tawa mi yasa me da na so ko wo ka dem uru anu sanse nemos na se dia de na church ro na me da ye church say the church should live a sanctified life asema be kind ne following day am saying rasa na o ma so me say the same thing na so ana pa topic o kan ye dia di ni nyina ye aba righteousness holiness because pastor wode busa ukwa nya kan bompe se wode me hu ena aka yesu ma ma bayo enti na tenta awon tin asofo mo wo musu na wuska e to mo na tenta ko wiase na we sa aka ade bi si ba kum awu bi se e bi wo pa kum ye won reference bebrebe na mo timi ni somfo aya agreement se please counsel enti ta so se odi afasa na what him na ba na mo ka so ye vrada we be so be a bishop na mo sa sa de wiase we say ka obi o so sa de si bia wa yera ye de se ngwa tia so lo mi de me ka because any hu a wo ko bo ma ke be ba se ba ko ya pu na wu a any fi na ko ko se ka wo sa tira ana sa wo tiyan pa ka bi tumi agina amawrade aso the whole mankind all the was ya for the people in the home of the ko ho aben e bere no so a ye mo twini ano ye ko quality mi gina se wo mu nso ani obi amu na support no o pa da ka really agro of kakaka wo kenya o sase bi o ta be agro of kakaka na o sase bi sambra chaka o sase o mu ina e do bi bi so wa kra e ta sare ni o pa mo so wa ko se se ga so o chira no ono ko ni mo ga be yo o se aka chiro so ye ya so ko ni amoma ye class fo sa no mo ka mo nche mutim mo mo muti
ɛna mo tantantantan yoo baabu sisan mi wɔ nsa mmienu ɛni mmienu ɛtoɔ ɛnan na mi de kɔ bɔ nsa nkyɛn mu a sɛ mi hyɛ deɛ wɔnni kɔn wɔnni nsa wɔnni hwene ana na wɔbu agum ɛyɛ pɛgya na so ɔkɔ yɛ na so wɔn afasoɔ kyɛn ɛsɛ wɔn nti sɛ wɔde de bɛ tu suntu di a tutu ebi sɛ ɛyɛ sɛ wɔde ɛtoɔ ɛsɛ sɛ wɔde mmienu akɔ amu tietie nsɛm saa amu tietie nsɛm na ba akwasi bi ehu nya na ebusebusɛ mi da mi mfiw mi asa wura mi mfiw hwɛ sese deɛ ɛba no wote hɔ koraa wode aduane si w'anim a na wokura na wonkɔdi bɔne no yɛse woyɛ susu sɛ awurade te sɛ pa wopia ntimi kɔ bi wokura na wonim sɛ wonni bɔne biara a wodi ada bi a wayere wo ho ɛpɛ sɛ woyɛ pio no still wokura atoa no a yɛkyi sɛ wo na wode wo so womfii ta ha bi awurade yi the lake of fire kyerɛ me no na aba anade one na mehyɛ bɔsa sɔs menyane ɔregina ne yɛbɛtena abɔnten yɛankɔda bio me ho nyinaa ne hwifire metɔɔ ne yɛfrɛ nsa me mmara ne yɛnkɔkyɛ ma menkɔ no ade ne mehu sɛ yɛ nsuo ɛne ɛbu fa so waa ɛkɔ so na bɛgu fam waa ɛna ɛbu fa so saa menim sɛ nsuo yɛbɛn ho ɛbɛyɛ sɛ ahane ɛboase station hɔ no ayi junction hɔ no na afei hiti paa nam sɛ ne nsuo bɛn na ɛbɔ hiti saa no sɛ ɛno wo pia mɛti kɔkɔɔ wo pia mɛti kɔkɔɔ mebɛn ho no yɛnyɛ nnuru mu mpɔ ɛho no wonyɛ nnuru mu yɛ ɛho hiti no mu sɛ mo sesɛ me mo yɛayera me meka saa yɛbɛn ho no ɔka kyerɛ me sɛ wei ne ɛfa the lake of fire mesɔre na me ho nyinaa ate fifiri me ho wo so kyekyekyekyekye anoda ma mo sɛ wiase sɛ ɔkɔda sɛ nyinaa bubu ba ɛna nipa yi twɛne meka saa na nkɔgyina mmerɛ bi ho me ho metee nam sɛ megya me ho ahwɛ mu awu because me mmaa deɛ na ɛba ne mɛto me na mehu sɛ me maame ɛne saa atoma sɛ na ɔsɛ mɔ so gyae nam sɛ ate mentwɛn ma deɛ ɛba ne mɛto me mu nyina mede ka akum me ho ansa sɛ adeɛ mu a deɛ ɛba ne mu baako a ɛka wo ɛkanyɛ wo pa obi na ɛbɛsɛ ɔ sɛ tua bɔne nyɛ obi na bɛka kyɛ ɔ sɛ ne obi mmom ma mo nya aka ɛnipa wo nyina na ɔto nkyɛn ɔno de bɛtumi aboa mo akɔ heaven bɔ ɔno ara nso so de bɛtumi mo akɔ hell ɛna ɔbɛrɛ bi bɛka sɛ nkyɛ ɔ sɛ masa adeɛ a meyere de yɛ me kyɛ sɛ menim sɛ ma kyɛ sɛ ɔno atumi sɛ ɔbrɛ na nsɛm na ɔka kyerɛ no so nsɛm na ɛtan Jesus ti yesu ba bɛka sɛ mo a modi m'akyiri deɛ Peter John Andrew Bartholomew Philippo Daniel meka kyerɛ mo sɛ mepa akyi no mobɛsu na montwato mobɛbɔ pea na wiase ɛne bɛkye nanso mo a mobɔntɔ me mɛbi sɛ